Good morning, good morning. Me nuanom mmaa na me nuanom mmeranteɛ. Adɔfoɔ nom mekyerɛkyerɛ biara mema biara so afinhyia pa. Ɛyɛ mo somfoɔ Benard nie. N'ano na yɛsua deɛ bi meka kyerɛ mo sɛ mede part 2 bɛbra mo. Na yɛ awareɛ mu nkyerɛkyerɛ na mekyerɛ sɛ baa ɔne barima ɛnɛ yɛawareɛ ɛntimi ngyina. Na mekyerɛ akosi sɛ yɛka ne yɛ papa ne yɛ maame ne yɛ nana no na ɔmo ware a ɔware deɛ ɔne no mmɔ tipɛne nti na buo ɛwɔ awareɛ no mu na awareɛ no ɛtim gyina kane papa akokora tim si asiwa na ɔno wɔ wura mu ɔɔdɔ kokoo ba abaya no bɛhwɛ akɔ school no awie adwuma no osua a obɛsua awie atoani kunu ɔne na adɔ kokoo no awie ambabrabɔ abɛsiye ɔmo a wo mma ɔmo atimi ahwɛ ɔmo mma no ama ɔmo abɛyɛ graduate nnɛ aburokyerɛfoɔ yɛmma kora school ɔmo ntimi nkɔ bi yɛmma ntimi nsua adwuma ɛyɛ die bɛntia yɛawareɛ no ɛnyɛ aburokyerɛni ɛbɛtena aburokyerɛ ɔntimi mmɔbra ɔka sɛ ɔkɔ fie a ɔbɛkɔ nsansa ɛyɛ die bɛntia yɛawareɛ ɛnyɛ sɛ me asɛm yi a meka yi wo ne mebɛkɔ adwene na wobɛhwɛ a kane na airfarm station ni hɔ bae ne yɛ nananom ɛware a bi nni ɔmo ntam asɛm nso nnɛ mmeranteɛ yɛabɛ 24 hours yɛte airfarm station so da ba bi a yɛgu awareɛ ɛyɛ die bɛnti a age na yɛde ware no yɛware age group enti buo ɛni awareɛ mu because sɛ me no yɛ pa a yɛmu yɛ ho sɛ wo ware na wo ne barima no ntam twe kakra a ɔte sɛ wowɔ wo nua panyini wontimi nkasa ntia wo nua panyini ɔno so ntimi nkasa ntia mo enti buo ɛwɔ mu the same as awareɛ sɛ woyɛ barima na wobɛware na wobɛtie mu a ɛnka barima a wobɛware no baa deɛ wokyɛne ne kakra na waware no na baa so yɛ very careful sɛ wɔnkɔ ware barima a wokyɛne ne bebree ɔno so awareɛ no anigye ɛmmam barima no bɛyɛ n'adwene sɛ wanyini kyɛne ne bebree enti no ɔbɛkɔ akɔtwe mpena ɛwɔ akyire nti sɛ wo baa no koraa wɔ sika a obɛdi wo sika no nti wohwɛ awareɛ intervals ɛda mu ntam kakra na wode aware na sɛ weedi yɛ me age group no sɛ me wobɛtie me na woyɛ aberanteɛ ɛnkamfa bi ɛnsi w'abrabɔ so woyɛ baa a wopɛ sɛ waware gyina a ɛnka ntrae sɛ weedi me ne ne mfie yɛ pɛ sɛ bɛtie me ɛnɛ bɔnwae aba wiase ɛdɔɔso sene ɔmo a ɔmo nwoyɛ die bɛntia osii so no ne tipɛn a ɔne ne nanteɛ no ɔne nanyensɛne awo mmienu mmiɛnsa akyire ne agyaa no atete agyaa no amana kɔfa foforɔ sɛ ɔyɛ panyimu a ɔkyɛ no kakra ɔngyaa ɛmma wo ma ɛngu because nipa da anyini bia n'adwene mu dɔ ma asua adeɛ akɔ akyire ɛwɔ abrabɔ mu because nneɛma bi afa me mani so na metena ase sua mu adeɛ 8 years ɛwɔ abrabɔ mu nti sɛ wohyia me video a nyaabotɛ ne tie nsɛm no na fa bɔɔbra ɛnɛ bɔnwa wɔ wiase paa awareguo wɔ wiase secret ne na mɛkyerɛ mu no weedi meni ne tipɛne nti ɔyɛ adeɛ wo ka ɔmfa wasɛm ho ɔyɛ adeɛ a ɔmu sɛ nipa ne ntamu twe kakra bi a ɔfɛre wo baa ne fɛre beema no ɔbɛkasa wo ho a onim sɛ ɔnam sɛ ɔkyɛ no panyini nti no
ɔka asɛm bi a wobɛtumi afiri ne nkyɛn akɔ. Baa no so onim sɛ barima no kyɛn ne panyini nti ɔde buo ma ne sɛ ne papa anaa ne bra panyini nti da bi awareɛ no obɛtumi akɔ anim ama mo. Na wiase a yɛde no nyinaa yɛ saa nnoɔma na sɛ wowɔ kunu na wode ne te wɔ na buo wɔ mo ntam na muhu ha wɔ mɔbɔ mo bra a won depend government, won depend kuro na wote mu adwuma because mo tin yɛ mo adwuma. Mo adwene kɔ adwenkorɔ. Mo me kyerɛ mo adeɛ bi secret bi. Wahu sikani a ɔne ne yere pɛda. Nipa bi anya sika a ɔfa akora na aware no. Ɔwɔ yere san ne tipena. Ɔsan kɔ ware akora. Abaya ansana aware no. Nti sɛ sikani no wo aware wo na ɔne wo nyɛ pa ɔbɛkɔ akɔware foforo wɔ akyi. Na ebisa mo question. Aware no a ɔno kyɛ ne wo kakra no. Ɔbɛkɔ akɔware wo tipena foforo bi wɔ akyire. Wo ne yɛ penti no. Age ne penanti no. Emra o start sɛ o group na start sɛ o pe young na ɔne no abɛka wo ho. Monti ase no yɛ pa ne momfa mu aba. Na monsua mu ade mfrem. Sikani bia ɔfa ba ɔde ne hyɛ abrabɔ ase ne bɛyɛ tipe ne koraa. Nipa bia wa asase so anye sikani nko a ɔpa de ɔne ne hyɛ abrabɔ ase no onya sika a ɔtraa sɛ ɔkɔfa abaya abɛka wo ho. De bentia. Mesromo mama wani na wo. Ewo aware because abrabɔ de yɛ aware. Abrabɔ ayɛ bɔ no. Sika nka hwe ɛyɛ aware ne yɛ important. Sɛ wo aware pa wo anije. Woni sika a wasomdwo. Waso ukunu kwa a wɔde kakra bɛba fie. Na ɔno bɛ wo no gya nkora gu hɔ a daba bia no ɔma problem. Bema bi kura pɛwa obisa wo ma pɛ na atwene ho afiri ho. Ema anije emma wa berabom. Kanene ye nananom omungu aware ba na omutim bɔ brasne ne aye tie abrochire no. Na omutim ye japade esne ne ya ye wa abrochire no. Meda wase medina ne Benard asante. Follow me on YouTube. Na tie nsɛm no a ɛwɔ so no wobenya videos bebre afiri wo. Na wo follow me a wobɛte abrabom asɛm. Abrochirefo ya montie me. Me bɛka message bi amamo. Aya mon follow na montie. Ha wa mo bɛfa so a wobɛbɔbra. Abrochirefo ɛwɔ problem. Ye bɛtena abrochire a yetin sida ne wi a no ado ya brabo. Ye ntimi nko ye chikora brem. Meda wase sɛ wobetie me. Na wonim aya adwene. Na ya brabo asesa. Na ye jai complain no ɛwɔ ya brabo mu. Na anigya abafie. Medina ne Benard asante. Follow me on YouTube. Na tie anigye asɛm ɛwɔ mu.